pena na abaha no enioma wom enam wom enam wom enti nka ade no panyimfo bu bese obi nton na akokɔ be de kwa enam wom saa no ade nam na mpa wom no yɛnto ntwene kwa na ompanyimfo so bi be ye ne biribi no na wona ase na ansa na mrenkanso e be sili trase no na wode asase ka se no na wode asase ka asase nkasa ya ensiri trase nyankonto beto a ne jesensu ontono no na adepa yejam yejadepam esuban ye nananom aka ose wa ho ofe do beko na usuban e de waba ho ofe do beko na usuban de wabo tinininim wa ho ofe do beko usuban afori na boy na usuban de wabo na bam ho ofe do beko na usuban de wabo na ho ofe do beko na usuban na de waba enti mama nka nchaba ye di nka wa ya de but o ya se ne ma o ye bo akotre sebi wan ni tuntum o se fufuo na de tuntum aye dai atuato hwe e ma do se na ma ko o ya adwuma obetima to ne botoma yi sika e de ama o se gine fa ye studio e ma do se enti nka wa ya de a efe wo ye nyame so adwuma but awie ye no ba bia wo de ne ma na fa ye amfa ye